Menanane conform Mensah. Menanane conforming. Some pa menanane de some Asantehene big may be kind of Abusia yama mu nyina mu atena se ema mu akwaba eba Nyansapo kasamfonyini so ende yama ne yetia so hunu se yefa yenkuku ne yenkaka ne yeba de oteka rani brare ngoma so otumfo se itu Ababio na himfia na ase na kache a na kire se bibia si eyamamre ne yama ne nene ebedadi ene nsuaye wo ho ya eye Manso-Keniago ebisuaye enti na ewo se yeba na se de da ye de amamre ne ho pempena de somwo no ene nso yeba be somwo medin dia sonaba kofi Mensah abrampa ene nso gibre Nyansapo na waje so se yasane no badwemmem medika ka cho se ene yaba ha ne de nsuaye ahodo e wa ha nyina yebedi mu nkomo na atumi aboaye Mensah campaign inform yenu wa pata foforo yi ase yenkone ne omu ni nkomo ohene wada ma odin oframe opanyin usu dakwa ye edubiaso abusu apanyin ena Meso eframe abusuan panin ya aboaten menso me ye kobriso abusuan panin ewo Keniago akonwa no na je se ne Keniago nkomo ne yebedi anokre madama fo wani kire yen se bia obi de ahyen na eba Keniago wa onfa hen o se wo ba Keniago a o firi Kumasi dia o se o duru kejeti a o se me komanso Keniago nti onam anwan kwanta kwa no so o to aso open so a obefa pechi obesi agrosum wasi adubia na wato aso abeduru Keniago utimi fa nwene so hoba enwene so kwan so ekwan bi da ho so kosi nti saneti ohene yenni ho nkomo kakra kuro yi ne nkyekere ye ohwa mfie bezeni kuro yi ankyekere de metma kan se be mfie ahasa na ekuro yi adie yana na conform Mensah ono na yana na otumfo ede ne ko bo ho no so ontena ho nhwe ho ma ye beba bedi ho nkomo Keniago no din mu nya ne hene mayi obi din na mode atokoro no Keniago no de ho panin sem no ewo ho na akire no ka metima akire wo kakra na sabrede ye ya fan se Keniago no eba ye no ni din no ye na bi na chese odi obi ka na okinchini ya na onya no na eho no obeto no na odi ekuro no to se se eka eniagro na ka eniagro eka eniagro na eka eniagro na abedane Keniago nti sana ti momo na na obi de ne ka sana ti yana na odi obi ka eno nipa no beto no emfie bibre ya chi na obeto no na oje ne sika no na o se se ka Eniagro sana ti afi yanhwe ne nkyekere ye no mfie ahasa ne de ebi wom hyase na afi yaba abusuapanin so no so ato so bia mai yo mfie ahasa no kre yana na conform Mensah no betena Keniago no pan se ono ankasa no wa konfo bi anu wa bene na ene senti na otumfo ma na kwatena agenkyirane sahwi ehye so wo ho nti no oboban sade be ya dentwirafo no entimi ma emefa ye ne yasase nti eba se denkyira sahene eba ko ebai one ye nanana akonfo no bai senka o mane ye nana no ebekun sede be ya ombeje asase no na ye nana ensonso sabre no na ne ho odin na ne manso ka ne ho nti wone denkyira sahene no de boani ema denkyira wo mo no o shana ben na afi so oye obi a no wa bene pa nti
ye no oni na na de boy ni conform Mensah no omukun ya ema eba se eduru ba bi no na ekunu mu edene nti na ye nana no ne baba ko eka no ho nti ni Mensah ba na oka no ho onu na ne okuratuo no nti obusa ne papa se papa mento soro na mento fom sa bre na omu di abom a omu nyina akira kogu fom nti ema konfo kan se onto soro ho na neda sa bre osoro no na ye denkyire ne na ada soro ana oda fom na oto soro na okum no na otwa ne ti ede bre otumfo ohene yenkyere ho ne mu ye yesua de pa mentokwa na si akoba se eye monana Mensah no oni denkyira konfo no ene de ntokwa bom ena ne ba eye nana Mensah ba enso ejina ho a wafatuo ena obisa ne papa se mento soro anasa mento fom ama mahu so otutuo no abodenkyirani no se ne ba ne kun no ai ne ba no mom na ebotuo no anya nana Mensah te ho ne twa ne ti ohene yeni nkomo na waye urman Mensah na aya akokora nti wadene akokora nto foma wotwa ensuo no ana nsa no wabrenti police ka to no minimu wotiemu a na ska ni mopo nana Mensah na itwa de kyereni ni ti no kyereni na etwa Mensah ni ti wotiemu a na ska ni mopo wode sekan ni to ni minimu yeah na watiem sen kokuya o fere bosom no yeah koku ti wotiemu kokuya na ska ni mopo wo yi foforo kokuya na ska no akontro enti susumu ena ne ba ne eti se de papa eti atiem eno so no kwa de ntokwa no onyina ho sunsumu no te e ba no de din de se Obeng na conform Mensah e ba pani ene no nti okum no wie no anu amde editi no akwose otumfo no otiso no ana oyense bibi esi na se mefro wantimi ama Obeng mra nti e wa Appiah bi wo se Mensah ma Obeng mra se ja ma Obeng mra Obano eba se wa ba na se papa no aba akokora ni ntia no aba akokora no nti na ka se binin pa de ga no wa binin eyi ntimi nkono de kyereni ni ntimi nkono na nti wo chache musa no na otiye na se oba ya o betutu na it's a long story na akonya na bakosem pa no se ohene yense ohene ye beba akonya na bakosem ho no ye person ke yedi nkomo kakra ye to aso kakra bi fa sesia no yakum de nkyira kofo no ena so otwa ne ti ode ko he ode bre otumfo be de be kyere otumfo se sabre baby a oka se wonkotena no de nkyira okumfo no okuno edi nti be kyere otumfo enti ne ma ne ko ba se na kokora bom nti se wono amma na Mensah ama ne ba betumi aba ye fene dam ho eye akonwa no ho da akonwa no ho se Mensah ama Obeng mra na afeso aben no nso aye bono nso ye bono atue na sabre no na oni atuo kese na ni tuo no eye miensa nti o se atue na papa edom baba etuo ho edom baba beto atue na papa edom baba beto nti sana Keniago yene ya ben no sana bon a eti enton ben asem ne yeke sɛdeɛ enton no anka sɛdeɛ ne yere mo ya miensa ono nana Mensah no oba no amfa nua ba amba nti ne yere mo asefo
me abusua pani aboaten me nana na yɛfrɛ no asumama na yere ɛna asantewa nso abusua pani na ɔte me nkyɛn no na deɛ ɛyɛ ne sɛ ɛna ɔsan ware baako ne yɛfrɛ na anosan nti wɔn no na ɔkyerɛ sɛ wɔamfa ɛna amayɛ ɔno nso on the obo country to wɔn abusua mu nti akonnwa we na akasa deɛ sisi anahenie no ɛne akɔgyina nipa miɛnsa sanity nti akonnwa na akɔgyina nipa miɛnsa anosan asantoa ɛna asumama asefoɔ na yɛne yɛdi akonnwa no nti ɛbaa sɛ ɔde sɛn ɔhene no yɛde ayi no ɛbɛkyerɛ wieɛ no wɔse wɔno ne nua baa ni hɔ no deɛ wɔno wɔ ni hɔ a ne mma no ɛna ɛni Keniago akonnwa no ɛno no na abɛsinɛ na akane no akɔyɛ sɛ na yɛ nana no yɛ abosomdwa no na ɔyɛ kɔmfoɔ no nti no ɛkɔbaa sɛ duru baabi no na akɔmfoɔ no obi a okura suma a ɛdini biara na wabɛbɔ awura mu na wabɛdi akonnwa no bi nti na ma akonnwa no ɛkɔ ahwa na akonnwa no kɔ ahwa kɔ ahwa nti yɛne a yɛyɛ adehyefoɔ koraa sɛ wɔsi yɛbɛdie no yɛdi bi akyɛ papapapa ɔhene yɛka asɛm bi sɛ atu akɔtena minim manso kakra mokɔ atwedeɛ ɛna moba abɔre ɛna afei mokɔduru adubia na moakɔ Keniago na mo deɛ nte sɛn About them proposal. Nam hen di kan Them proposal. Proposal. Domi proposal. Okay. Abusia Nyansapo TV so ni sɛ uhunu sɛ yɛdi abakɔsɛm yɛ fa Manso-Keniago ho a na nokora mfia ha sane yɛdie nokora ne sɛ nyɛnsɛm nokora nyinaa na nananom a ɛwɔ me nkyɛn wɔ mo bɛkae na wɔmaka ɛsan sɛ wɔn mu biara ne ho amfia ha sɛ atwa mu no na wɔn wɔ hɔ empo menyi ne sɛ no wɔn papa mpo ɛwɔ hɔ nanso yɛbɛdi nkɔmɔ kakra asɔ so na afei ɛnɛ deɛ nti a yɛba afie ha no ɛho amanneɛ nyinaa yɛsan ɛde asom ɔhene yɛnhwɛ ahenie no ho asɛm kakra ɛfiri ho aso ɛna bɛsi ho aso na ho ane diiɛ ɛna aba bɛduru saa berɛ nnɛ mo bɛnsuayɛ wohwɛ sɛ wohwɛ mmerɛ a kɔmfoɔ Mensah ne wuiɛ no deɛ a ne ba Obeng no ɛna di kan bɛdi kan ɛdi akonnwa no ɔno wɔfiri hɔ no ɛna mɛka sɛ akonnwa no ɛkɔ ahwa ɛnsɛ nipa no bi bɛwurawura mu ɛnyɛ wɔn dea ɛna yɛne a yɛdea no yɛne yɛ nana bi yɛfrɛ no Kotiko ɔno ba bɛtena so na yɛ akɔmfosɛm ɛna yɛ nana Yakobi ɔno nso ɛbae ɔno nso aba bɛtena ɛso nti ɛfiri hɔ no ebi te sɛ kɔmfoɔ kwasikra wɔn nyinaa bɛwurawura mu a nipa ne pi bɛwurawura mu a ɛnyɛ wɔn deɛ ɛfiri hɔ ɛna yɛ nana Kwaku Gyamfi ɔno paa na akonnwa no ɔno yɛ kɔmfoɔ ba na obɛdi akonnwa no ɔno na esi Keniago ahemfie no ɛfɛ ɔsan si ne fie a ɛbɛn ahemfie no ho mame mo a na yɛde yɛ police station a mame mo a nti wode w'ani bu a deɛ wɔbɛsuae nne yi ɛka ho ahemfo sɛn na mu bɛnya wɔ akonnwa no deɛ wɔbɛsuae nne yi ɛka ho paa deɛ a wohwɛ ahemfo a na yɛfrɛ sɛ ahemfo paa deɛ a yɛmfa ne sɛ wɔn a ɛyɛ wɔn dea ne deɛ ɛnneɛ wobɛka ne sɛ wɔn a ɛnan wobɛka sɛ ɛnan Appiah ɛnɛ yɛwɔ ha nti yɛde mu bɛsa ha na yɛkɔ akɔdi amanneɛ foforɔ ɛwɔ yɛwura ne ntenaseɛ no mu na afei mu yɛ nsuayɛ no wie a ɛberɛ sɛm no yɛba na yɛde nkɔmmɔ wada ama ɔden no bi yɛfrɛ me
abusua pani ya aboaten abusua mimi din dia sonaba Kofi Mensah Abrampa Nyansapo TV sunie amamre ne amane enkura hodo ahia ha na ne won besuae e de akira santeman na nanom ne yewura mensuae ya de kan aka ho asem obedinsi awe abo aguso aka na nanom ntam so de me se ne nokore na ebebu ne man enti ya wa ha de ebekoso bia ye de bema mo Nyansapo TV sunie me kan no wage so siesa ne badwembem adeshema ma fei braso se ye befa nana na ye de ne ko eye asanteman yewura ena nananom wa asanteman mu ena wo besuae e de akire wo mo ne nsuae no ye fidie so de ya kirekire mu dodo no a ebu ho abehunu se wo hene ne duru ho a wo ne na mpaboa na waka ha ne ntoma afei na abrafo de mafono de besuae abehye ne nsam oba bedinse obekantam ne nananom abedi akonya no sunsum etan ne kuro no ne akonya na chi obeka ho ntam e de akire yewura ne asanteman nyina se wode me se nokure ene amamu papa ne nananom de bebu kuro no ono so ba beto so bi afo bohunu so sese manfa me se ene no kure di amu ana meto yewura ntam kase enti abusua ene yebehunu bi na yesua mu ensem ene mu amamre ti sabre de ebraso se yede nana bekọ akogina yewura nim ene nananom anim no wo mo adi adanse e wo ne nsuaye na gibre na ehwe ne nsuaye dwumadie ono ba yo so tini kan ombo mu no tini eboa mampuntuo eba Keniago eno we zi asante eni gana menya ye pre tip ma ye mampuntuo aba enti enye wono nko a adwuma ngo beton waye omomode won kan so eni nyina ambo ye rese Keniago eni kura aka ni nyina so puntuo aba ho die nya so dio onyedie ene no kure ultimi kan no kura ultimi ni do mani die esere no so Obeng Oma no kure enya de hudia no ba ultimi nyina no kan no kure ndie eba ho yewura se sua no nyina edwa ba na benifo so aprenso a ada Roma na kwa so bi jiro ko Mensah ire de san ele wa be die o ma kan na ibeji enti wa hweyi wa mo nya na ho se pe ko to mo a de tru sa ma Keniagohene hia ni pe du achi no e huru se o gidi o to bo acha no se nya akodi aba ankwa o si bi ji o se zo be so be so wosa na so ewura na so ko ho no du ko ho a ko ho no ya e basa yo se be du fo e be he no no ma bo na chichi ko so ko so ko bi e baby o be transfer na o yo na mu ya e ma ko ne kese so ba wo so za de na ko ko na e kese o so ka to ze e ma si ka sam e be du wa nim kura yo so ba yi wa kuma mu na ba so Asantehene na wo so wo no na ko ne ya ko ne be peja wo Asantehene so be chira wo ko e kese yo o so ba yo be fe de ne wo ko ba wo se no German for tramre yo o se no German for tramre na wo se susu mi na di jawo nde so ja ho brase ni buo na etigina o so mo pensu aka cho se bo nsam a se be dina no tema no kwatra ho e kwatra se be ne de chafo hye so no e se samba o se fi na no o de jone so mo isu body mo ho me ne se be pro ho kwa so o so be chere na tiri pensu de na di bia ina bia e be samba o so be sim na jina o pensu na ai kama se futo no wa no wona na do le baaye a se da tiko no ne ba ka cho so ko be na hantai e be yesa be enemi a Asantehene ja ba de la be so zo be o pesu ye na ma so bu bia wa
na Asante wo so mo ayekese na na mo nsam so aka ho mo ayekese so Obeng ya te ku biara besaba je wa se be mo se wa ka cho ru be su ye ene kete wa da so ya so ka cho wa no o sha mo se aro chi ko be o na mo tu e cho Medasi do you have? Let me start you. Frame chame osemenu. Isre utufo tangase kan tangase se. Ohene a oba no. Betulfo na chacha na cherepa amwa ya basu utufo. Se mentime a chera cherepa from utufo a utufo ntam. Frame chame yafoli. Ene mesre utufo tankase tankase se ohina Obeng betuna futupa machane kasapa metuna futupa mitu yewra utufo entam. Me kwaku men Keniago tafo he misre utumfo tankase se me na Obeng betuna futupa me kira na kwantira pa zamanya sa utumfo tam Eframe Kofi Japan Keniagohene Mr. Nana Otumfo ntam kase Ohene a Obeng metu no afutupa na boan bibia oya Keniago kuro ebekoso samanya ne saa meto Otumfo ntam Mesre utufo tankase kan tankase se. Bira yensaka ni. Bemere futupa achira kwanchepa. Sima mere futupa achira kwanchepa amrafa ansese do maya itutufo tankase. Wana na mo so ma kabo mo punti oni ngoso ba Ghana ni Asantehene. Wana na mo so ma kabo mo punti oni ngoso ba Ghana ni Asantehene. Obi nya se bia ko be yebi. Obi nya se bia ko be yebi. Bravo ba Ghana ne from bro double farisi. Bravo ba Ghana ne from bro double farisi. Wo sa ji fo bu nya besinme. Wo sa ji fo bu nya besinme. Wo brother na de krasinme. Wo brother na de krasinme. Wo prove that Baba de Refa bunya bia sa yo nya chema ra. Mesre Otumfo ntankese kantankese. Mena nane conform Mensah. Mena nane conform sompa mena nane de som Asantehene bi ma bi kan sikedwa. Eno na me Obeng Mensah Ababio me ba beto aso.
Mira, and when you are there, Shelly, oh, frame Anopa, Ewia, and Numere, and put the shoe, the Shelly, Yadia, Madame Chimawa, Meton, I see. Appiah watadwufo wa ene kuro ahodo no bi na se kuro bi atedenne afei yeso ya wie no amamre kwan so no ananom bema na kwa aba se afei na wo mo gina tom so meka ahemfo a ewa Asantehene mu ho na wo mo ne yewura emebu Asantehene no kore ene mese kwan so enti waso ya wie ne de amamre ne amane na etwago se wo mo bema wo mu so na wo mo akwakoma ohene a waso yi akwaba ede na ba manhia fekesie mu ene mpo Asantehene mantem enti uhunu bebi saa ne nyina eya amamre
ebusua fei nana eso ya wie na wɔn a bɔ fɔntɔm from wɔn a ɛyɛ nhenkwa ɛne efipamfo a adɔfo a ɛba bɛgya ano no ɛbra so sɛ wɔn bɛsoa no na afei wayɛ ne mɛnsɛm kakra ɛne mɛnsɛm no aha deɛ wɔdi tirimudɛ bohunu sɛ fɔntɔm from bɔ na nwutan nyanya yɛtwe mpɔmɔmɛ anaasɛ wɔn to dwom sa ne mmerane no na ɔno nso to ne sɛ ɛkɔ benkum na ɛkɔ na ɛba wei kyerɛ wɔhene kora amammerɛ ne amane a wɔnim sɛ wɔhene bɛso awie ne bɛso na papan mu no ɛwɔ sɛ wɔkyerɛ sɛ ampa wɔyɛ asante de hyɛ na saa berɛ deɛ wɔgye ne ho tom sɛ wɔsɔ awie sɛ wɔhene nti sɛ wohunu sɛ yɛasoa wɔhene wɔ apakan mu na wɔtoto ne sɛ ɛkɔ benkum de sa ɛdi anwom ahodoɔ a ne kuro mma ne adɔfoɔ abusua ne adehyeɛ ɛsa no mmarane ho a na ɛdi sa sɛ ɔyɛ nti saa berɛ deɛ ɛyɛ nsuayɛ no akyire no ɛho apakan soa ɛne ho mmɛnsɛm a wɔhene no wɔdie di akyerɛ amammerɛ ɛne amanneɛ na ɛtwa gu enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie firi mantam bahin sɛ pee ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase be fita na no makɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mojabumo nim hu duanani wie klaman woyɛ sɔfo kora wonyɛ yie bio tontonte yɛ no nsa ne yɛ fa nyansapo aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa ɔda woro ma ntoma yɛ fɛ ne din de sɛn ne din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame